Yohane Adiyisɛm ti baako. Yesu Kristo adiyi a Onyankopɔn de maa no sɛ ɔnkyerɛ ne nkoa deɛ etwa sɛ ɛba ntɛm, na ɔnam ne bɔfoɔ so de bɛkyerɛɛ n'akoa Yohane a wadi Nyankopɔn asɛm ne Yesu Kristo adanseɛ ne deɛ ohunuiɛ nyinaa ho adanseɛ. Nhyira ne deɛ ɔkenkan ne wɔn a wɔtie adiyie nsɛm no na wɔde deɛ wɔatwerɛ wɔ mu no sie, na berɛ no abɛn. Yohane de kɔma asafo hodoɔ nson a ɛwɔ Asia no: Adom ne asomdwoe mfiri deɛ ɔwɔ hɔ, na ɔtenaa hɔ, na ɔreba no ne n'ahonhom nson a ɛwɔ n'ahennwa anim, ne Yesu Kristo a ɔyɛ ɔdansefoɔ nokwafoɔ ne awufoɔ mu abakan ne asase so ahene sodifoɔ no nkyɛn nka mo. Deɛ ɔdɔ yɛn, na ɔde ne mogya adware yɛn afiri yɛn bɔne mu, na wayɛ yɛn ahemman sɛ yɛnyɛ asɔfoɔ mma n'Agya Nyankopɔn no, ɔno na wɔmfa animuonyam ne tumi mma no daa daa. Amen. Hwɛ, ɔnam amununkum mu reba, na ani nyinaa behu no, ɛne wɔn a wɔwɔɔ no no, na asase so mmusua nyinaa bɛbɔ ne ho abubuo. Aane, Amen. Awurade se. Mene Alfa ne Omega no, deɛ ɔwɔ hɔ, na ɔwɔ hɔ dada, na ɔreba, adeɛ nyinaa so tumfoɔ no. Me, Yohane a meyɛ mo nua ne Yesu ahohia ne ahenni ne boasetɔ no mu yɔnko no, mewɔ supɔ a wɔfrɛ no Patmo no so, Nyankopɔn asɛm ne Yesu adanseɛ nti. Mewɔ honhom mu, Awurade da no, na metee nne kɛseɛ bi wɔ m'akyiri sɛ totorobɛnto, sɛ. Twerɛ deɛ wohunu hyɛ nwoma mu, na soma kɔma asafo ahodoɔ nson no. Fa kɔ Efeso ne Smirna ne Pergamo ne Tiatira ne Sardi ne Filadelfia ne Laodikea. Na medanee m'ani sɛ merekɔhwɛ nne a ɛkasa kyerɛɛ me no. Na medanee me ho no, mihunuu sika akaneadua nson. Na akaneadua no mfimfini no, mihunuu obi a ɔte sɛ onipa ba a ɔhyɛ atade yuu, na ɔde sika abɔso abɔ ne koko so. Na ne tiri ne ne nwi hoa sɛ odwanten ho nwi fitaa sɛ sukyerɛmma, na n'ani te sɛ ogyaframa, na ne nan te sɛ yaawa fɛɛfɛ a adɔ fononoo mu, na ne nne te sɛ asuo bebree nne. Na okura nsoromma nson ne nifa mu, na afenaa anofanu nnamnam firi n'anom. Na n'anim te sɛ owia a ɛrehyerɛn n'ahoɔden mu. Na mihunuu no no, mehwee ne nan ase sɛ owufoɔ, na ɔde ne nsa nifa too me so ka kyerɛɛ me sɛ. Nsuro! Mene ɔkannifoɔ ne okyidifoɔ, ne deɛ ɔte aseɛ no. Na mewui, na hwɛ, mete ase daa daa, na mekura owuo ne asamando nsafoa. Twerɛ deɛ woahunu, ne deɛ ɛwɔ hɔ, ne deɛ yei akyiri ɛrebɛba. Nsoromma nson a wohunu no me nifa soɔ no ahuntasɛm no, ne sika akaneadua nson no. Nsoromma nson no yɛ asafo nson no abɔfoɔ, na kaneadua nson a wohunuiɛ no yɛ asafo nson. Adiyisɛm ti mmienu. Efeso asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma no sɛ, Sɛɛ na deɛ ɔkura nsoromma nson ne nifa mu, deɛ ɔnam sika akaneadua nson no mfinimfini no seɛ, Menim wo nnwuma ne wo brɛ ne wo boasetɔ, ɛne sɛ wuntumi nkura wɔn a wɔyɛ abɔnefoɔ, na woasɔ wɔn a wɔse wɔyɛ asomafoɔ na wɔnyɛ no ahwɛ, na woahu wɔn sɛ atorofoɔ. Na wowɔ boasetɔ, na me din nti woaha wo ho na woammrɛ. Nanso mewɔ wo ho asɛm bi, ɛne sɛ woagya wo kane dɔ no. Enti kae deɛ wofiri hwee aseɛ, na sakyera w'adwene, na yɔ kane nnwuma no. Anyɛ saa a, mɛba wo so mabeyi wo kaneadua mafiri ne siberɛ, gye sɛ wosakyera w'adwene. Nanso yei na wowɔ, sɛ wotane Nikolaifoɔ nnwuma a me nso metane no. Deɛ ɔwɔ aso no ntie deɛ Honhom no reka kyerɛ asafotoɔ no. Deɛ ɔdi nkonim no, mɛma no nkwa dua a ɛsi Nyankopɔn paradise mu no aba bi adi. Na Smirna asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma no sɛ, Sɛɛ na ɔkannifoɔ ne okyidifoɔ, deɛ ɔwuiɛ na ɔte ase bio no seɛ, Menim w'ahohia ne wo hia no, Nanso woyɛ ɔdefoɔ, ne wɔn a wɔse wɔyɛ Yudafoɔ na wɔnyɛ, na mmom wɔyɛ Satan hyiadan mu abususɛm. Nsuro amane a wubehunu biara. Hwɛ, ɔhonam de mo mu binom begu afiase, na wɔasɔ mo ahwɛ, na mubehunu amane dadu. Di nokorɛ koduru owu mu, na mɛma wo nkwa abotiri. Deɛ ɔwɔ aso no ntie deɛ Honhom no reka kyerɛ asafo no. Deɛ ɔdi nkonim no, owuprenu renka no. Na Pergamo asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma no sɛ, Sɛɛ na deɛ ɔkura afena anofanu nnamnnam no seɛ, Menim deɛ woteɛ, deɛ Satan ahennwa sie, na wokura me din mu, na woampa me gyidie. Nna a wɔkumm me dansefoɔ nokwafoɔ Antipa wɔ mo mu hɔ no mu, deɛ ɔbonsam teɛ hɔ. Nanso mewɔ wo ho asɛm kakra, sɛ wowɔ nnipa wo hɔ a wokura Bileam nkyerɛkyerɛ mu, deɛ ɔkyerɛɛ Balak sɛ ɔnto Israel mma suntidua na wɔnni nam a wɔakum ama abosom na wɔmmɔ adwaman no. Saa ara nso na mowɔ wɔn a wɔkura Nikolaifoɔ nkyerɛkyerɛ no mu. Enti sakyera w'adwene. Anyɛ saa a, mɛba wo so ntɛm na mede m'anom afena ne wo ako. Deɛ ɔwɔ aso no ntie deɛ Honhom no reka akyerɛ asafo no. Deɛ ɔdi nkonim no, mɛma no mana a ahunta no bi adi, na mɛma no ɔbo fitaa, na ɔboɔ no so na wɔatwerɛ din foforɔ a obiara nnim, sɛ deɛ ɔnya no. Na Tiatira asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma no sɛ, Sɛɛ na Nyankopɔn Ba a n'ani te sɛ ogyaframa ne ne nan te sɛ yaawa fɛɛfɛ no seɛ, Menim wo nnwuma ne wo dɔ ne wo gyidie ne wo som ne wo boasetɔ no, ne sɛ wo nnwuma a ɛdi akyire no sene deɛ ɛdi kane no. Nanso mewɔ wo ho asɛm. Sɛ woma ɔbaa Isabel a wɔfrɛ no ho sɛ odiyifoɔ no kwan sɛ ɔnkyerɛkyerɛ na ɔnnaadaa me nkoa na wɔmmɔ adwaman na wɔnni nam a wɔakum ama abosom. Na mama no berɛ sɛ ɔmfa nsakyera n'adwene mfiri n'adwamammɔ mu, na wansakyera. Hwɛ, mede no bɛto mpa so, na mede wɔn a wɔne no sɛe awadeɛ no magu ahohia kɛseɛ mu, gye sɛ wɔsakyera wɔn adwene wɔ wɔn nnwuma mu. Na mede owuo bɛkum ne mma, na asafo no nyinaa ahunu sɛ mene deɛ ɔhwehwɛ asaaboɔ ne akoma mu. Na mɛma mo mu biara sɛdeɛ mo nnwuma teɛ. Na mese mo a moaka Tiatira no, dodoɔ a wɔnni saa nkyerɛkyerɛ yi, wɔn a wɔnhunu Satan bunu mu, sɛdeɛ wɔka no no, sɛ, Meresoa mo nnesoa foforɔ. Nanso deɛ mowɔ no, monsɔ mu den nkɔsi sɛ mɛba. Na deɛ ɔdi nkonim ne deɛ ɔkura ne nnwuma mu kɔsi aseɛ no, Mɛma no amanaman so tumi, na wɔde dadeɛ poma bɛyɛn wɔn, na wɔbɛbobɔ wɔn sɛ ɔnwomfoɔ nkukuo, sɛdeɛ me nso menyaeɛ wɔ m'Agya nsam no. Na mɛma no adekyeɛ nsoromma no. Deɛ ɔwɔ aso no ntie deɛ Honhom no reka kyerɛ asafo no. Adiyisɛm ti mmiɛnsa. Na Sardi asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma no sɛ, Sɛɛ na deɛ ɔwɔ Onyankopɔn ahonhom nson ne nsoromma nson no seɛ, Menim wo nnwuma, sɛ wowɔ din sɛ wote aseɛ, nanso woawuo. Wɛn na hyɛ nkaeɛ a ɛrebɛwuo no den. Na mehunu wo nnwuma no sɛ ɛyɛ pɛ me Nyankopɔn anim. Enti kae sɛdeɛ woanya na woateɛ no adi so, na sakyera w'adwene. Na sɛ woanwɛn a, mɛba sɛ owifoɔ, na worenhunu dɔn ko a mɛba wo soɔ. Nanso wowɔ edin kakraa bi a wonguu wɔn ntadeɛ ho fi wɔ Sardi, na wɔne me bɛnante ntadeɛ fitaa mu, ɛfiri sɛ wɔfata. Deɛ wadi nkonim no na wɔbɛhyɛ no atade fitaa saa, na merempepa ne din mfiri nkwa nwoma no mu, na mɛbɔ ne din m'Agya ne n'abɔfoɔ anim. Deɛ ɔwɔ aso no ntie deɛ Honhom no reka kyerɛ asafo no. Na Filadelfia asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma no sɛ, Sɛɛ na Ɔkronkronni ne Ɔnokwafo, deɛ ɔkura Dawid safoa, na ɔhini na obi ntom, na ɔtom na obi nhini no seɛ. Minim wo nnwuma. Hwɛ, mede ɛpono a wɔahini masi w'anim a obi ntumi nto mu, ɛfiri sɛ. Wowɔ ahoɔden ketewaa bi na woadi m'asɛm so, na woampa me din. Hwɛ, mede ebinom a wɔfiri Satan hyiadan mu a wɔka sɛ wɔyɛ Yudafoɔ na wɔnyɛ, na mmom wɔdi atorɔ no mema. Hwɛ, mɛma wɔaba na wɔabɛkoto wo nan ase, na wɔahunu sɛ madɔ wo. Esiane sɛ woadi me boasetɔ asɛm soɔ nti, me nso mɛkora wo. Sɔhwɛ dɔn a ɛrebɛba wiase nyinaa soɔ sɛ wɔbɛsɔ wɔn a wɔte asase soɔ ahwɛ no mu. Mereba ntɛm. Sɔ deɛ wowɔ no mu, na obi annye w'abotire. Deɛ ɔdi nkonim no, mɛyɛ no fadum me Nyankopɔn asɔredan mu, na ɔremfiri adi bio, na mɛtwerɛ me Nyankopɔn din wɔ ne so, ne me Nyankopɔn kuro a ɛyɛ Yerusalem foforɔ a ɛfiri soro ba fam firi me Nyankopɔn nkyɛn no din ne me din foforɔ no. Deɛ ɔwɔ aso no ntie deɛ Honhom no ka kyerɛ asafo no. Na Laodikea asafo mu bɔfoɔ no, twerɛ kɔma no sɛ, Sɛɛ na Amen, ɔdansefoɔ a ɔsɛ sɛ wɔgye no die na ɔyɛ nokwafoɔ no, Nyankopɔn abɔdeɛ mfitiaseɛ no seɛ, Menim wo nnwuma sɛ wonyɛ nwunu na wonyɛ hyeɛ. Sɛ woyɛ nwunu anaa hye a, anka ɛyɛ. Na afei deɛ, ɛnam sɛ woyɛ boturobodwo na wonyɛ hyeɛ anaa nwunu nti, mɛfe wo mafiri m'anomu. Ɛfiri sɛ wose, 'Meyɛ ɔdefoɔ na manya me ho, na hwee nhia me. Na wonnim sɛ wo ara ne ɔmanehunufoɔ ne mmɔborɔni ne ohiani ne onifirani ne ɔdagyani. Metu wo fo sɛ, tɔ me nkyɛn sika a wɔabere ho ogya mu, Na woanya adeɛ, ne atade fitaa, na woahyɛ, na w'adagya ahohora anna adi, ne aniduro a wode bɛsra w'ani, na woahunu adeɛ. Dodoɔ a medɔ wɔn no, meyi wɔn atɛn, na metwe wɔn aso. Enti bɔ mmɔden na sakyera w'adwene. Hwɛ, megyina ɛpono ano na mebom. Sɛ obi bɛtie me nne na wahini ɛpono no a, mɛhyɛne mu maba ne nkyɛn, na me ne no abɛdidi. na wɔne me nso adidi. Deɛ ɔdi nkonim no, mɛma ɔne me atena m'ahennwa so, sɛdeɛ me nso madi nkonim na me ne m'Agya te n'ahennwa soɔ no. Deɛ ɔwɔ aso no, ntie deɛ Honhom no ka kyerɛ asafo no. Adiyisɛm ti 4. Yei akyiri no, mehwɛe, na hwɛ, wɔahini ɛpono ɔsoro, na ɛnne a metee kane sɛ totorobɛnto a ɛne me kasaeɛ no se. Foro bra ha, na mɛkyerɛ wo deɛ ɛtwa sɛ yeinom akyiri no ɛba. Na ntɛm ara na mewɔ honhom mu, na hwɛ, wɔde ahennwa asi soro, na obi te ahennwa no so. Na deɛ ɔte soɔ no, wohwɛ no a, ɔte sɛ ahwehwɛboɔ, ne bogyanamboɔ, na nyankontɔn a wohwɛ a ɛte sɛ ahahammonoboɔ atwa ahennwa no ho ahyia. Na nhennwa 24 atwa ahennwa no ho asi. Na mihunuu mpanimfoɔ 24 sɛ wɔtete nhennwa no so hyehyɛ ntade fitaa na sika abotire bobɔ wɔn ti. Na anyinam ne ɛnne hodoɔ ne aprannaa firi ahennwa no mu firii adi. Na egya kanea nson a ɛyɛ Nyankopɔn ahonhom nson no redɛre ahennwa no anim. Na ahwehwɛ po a ɛte sɛ ahwehwɛ wɔ ahennwa no anim. Na ateasefoɔ baanan a ani ayeyɛ wɔn anim ne wɔn akyiri mama wɔ ahennwa no ho wɔ mfimfini. Na wɔatwa ahennwa no ho ahyia. Na ɔteasefo a odi kan no te sɛ gyata, na ɔteasefo a ɔtɔ so mmienu no te sɛ nantwie ba, na ɔteasefo a ɔtɔ so mmiɛnsa no wɔ anim te sɛ onipa, na ɔteasefo a ɔtɔ so nan no te sɛ ɔkɔdeɛ a otuo. Na ateasefoɔ baanan no mu biara wɔ ntaban nsia, na aniwa hyehyɛ wɔn ho ne wɔn mu mama, na wɔnhome awia ne anadwo sɛ. Kronkron, kronkron, kronkron ne Awurade Nyankopɔn, adeɛ nyinaa so tumfoɔ a ɔtenaa hɔ, na ɔwɔ hɔ, na ɔrebɛba. Na sɛ ateasefoɔ no de animuonyam ne anidie ne aseda ma deɛ ɔte ahennwa no so a ɔte ase daa daa no a, mpanimfoɔ 24 no hwehwe ase deɛ ɔte ahennwa no soɔ no anim, na wɔkoto deɛ ɔte ase daa daa no, na wɔyiyi wɔn abotire no gu ahennwa no anim ka sɛ. Awurade, Wofata sɛ wogye anuonyam ne anidie ne tumi, ɛfiri sɛ wo na wobɔɔ nneɛma nyinaa, na wo pɛ nti na wɔwɔ hɔ na wɔbɔeɛ. Adiyisɛm ti num. Na mihunuu nwoma bi deɛ ɔte ahengua no soɔ no nifa mu a wɔatwerɛ emu ne akyire, na wɔde nsɔano nson asosɔ ano. Na mihunuu ɔbɔfoɔ hoɔdenfoɔ bi a ɔde nne kɛseɛ teɛɛ mu sɛ, Hwan na ɔfata sɛ obue nwoma no mu na ɔte ne nsɔano no? Na obiara nni soro anaa asase so anaa asase ase a obetumi abue nwoma no mu anaasɛ ɔbɛhwɛ mu. Na misuu pii, efiri sɛ wonhunu obiara a ɔfata sɛ obebue nwoma no mu anaasɛ ɔbɛhwɛ mu. Na mpanimfoɔ no mu baako ka kyerɛɛ me sɛ, Nsu, hwɛ, Yuda abusuakuo mu gyata no, Dawid nhini no, adi nkonim sɛ obebue nwoma no mu na watete ne nsɔano nson no. Na mehwɛe, na ahennwa no ne ateasefoɔ baanan no ntam ne mpanimfoɔ no ntam no, adwammaa bi gyina hɔ a ɔte sɛ deɛ wɔaku no. Ɔwɔ mmɛn nson ne ani nson a ɛyɛ Nyankopɔn ahonhom nson a wɔasoma wɔn kɔ asase nyinaa soɔ no. Na ɔba bɛgyee nwoma no firii deɛ ɔte ahennwa no soɔ no nifa mu. Na ɔgyee nwoma no no, Ateasefoɔ baanan no ne mpanimfoɔ 24 no hwehwee ase Adwammaa no anim. Wɔn nyinaa kurakura asankuo ne sika mfamfa a ohwam ayɛ no mama a ɛyɛ ahotefoɔ mpaebɔ no. Na wɔtoo dwom foforɔ sɛ. Wofata sɛ wogye nwoma no na wubue ne nsɔano no, efisɛ wɔaku wo, na wode wo mogya atɔ yɛn ama Onyankopɔn afiri mmusua ne ɔkasa ne nkurɔfoɔ ne aman nyinaa mu, na woayɛ wɔn ahemman ne asɔfoɔ ama yɛn Nyankopɔn, na wɔbɛdi asase so ahene. Na mehwɛe, na metee abɔfoɔ bebree a wɔatwa ahennwa no ne ateasefoɔ no ne mpanimfoɔ no ho kɔntɔnkrɔn nne. Wɔn ano si mpempem ne mpem ahodoɔ mpem. Na wɔde nne kɛseɛ kaa sɛ. Adwammaa a wɔkum no no fata sɛ ɔgye tumi ne ahonya ne nyansa ne ahoɔden ne anidie ne animuonyam ne nhyira. Na abɔdeɛ a ɛwɔ soro ne asase soɔ ne asase ase ne ɛpo so ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa, metee sɛ wɔse. Nhyira ne anidie ne animuonyam ne tumi nka deɛ ɔte ahennwa no soɔ ne Adwammaa no daa daa. Na ateasefoɔ baanan no kaa sɛ. Amen! Na mpanimfoɔ no hwehwee ase na wɔkoto sɔree. Adiyisɛm ti nsia. Na mihunuu sɛ Adwammaa no tee nsɔano no mu baako ano, na metee sɛ ateasefoɔ baanan no mu baako de nne a ɛte sɛ ɔprannaa kaa sɛ, Bra! Na mihunui, na hwɛ, ɔpɔnkɔ fitaa bi nie, na deɛ ɔte ne soɔ no kura tadua, na wɔmaa no abotire, na ofirii adi a ɔredi nkonim na wakodi nkonim. Na ɔtee nsɔano a ɛtɔ so mmienu no ano no, metee sɛ ɔteasefo a ɔtɔ so mmienu no se, Bra! Na ɔpɔnkɔ foforɔ kɔkɔɔ bi firii adi, na wɔmaa deɛ ɔte ne soɔ no ahoɔden sɛ ɔmmɛyi asomdwoeɛ mfiri asase so na wɔnkunkum wɔn ho wɔn ho, na wɔmaa no nkrantɛ kɛseɛ bi. Na ɔtee nsɔano a ɛtɔ so mmiɛnsa no ano no, metee sɛ ɔteasefo a ɔtɔ so mmiɛnsa no se, Bra! Na mihunui, na hwɛ, ɔpɔnkɔbere bi ni, na deɛ ɔte ne soɔ no kura nsania ne nsam. Na metee nne bi ateasefoɔ baanan no mfimfini a ɛse, Ayuo susukora taku na aburow susukora mmiɛnsa taku, na ngo ne nsa deɛ, nyɛ no hwee. Na ɔtee nsɔano a ɛtɔ so nan no ano no, metee sɛ ɔteasefo a ɔtɔ so nan no se, Bra! Na mihunui, na hwɛ, ɔpɔnkɔ nsonso bi nie, na deɛ ɔte ne soɔ no din de Owuo, na Asamando di n'akyi. Na wɔmaa wɔn asase abupɛn nnan mu baako so tumi sɛ wɔmfa afena ne ɛkɔm ne owuo ne asase so mmoa nkunkum wɔn. Na ɔtee nsɔano a ɛtɔ so num no ano no, mihunuu wɔn a Nyankopɔn asɛm ne wɔn adanse a wodiiɛ nti, wɔakunkum wɔn no akra afɔrebukyia no ase. Na wɔde nne kɛseɛ teɛɛ mu sɛ. Awurade, Ɔkronkronni ne Ɔnokwafoɔ, woremmu atɛn, na worentɔ wɔn a wɔte asase soɔ no yɛn mogya so werɛ kosi da bɛn? Na wɔmaa wɔn mu biara atadeɛ fitaa, na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, wɔnhome bere tiaa bi bio nkosi sɛ wɔn nwurakwaa ne wɔn nuanom a wobekum wɔn te sɛ wɔn no nso dodoɔ bɛso ano. Na ɔtee nsɔano a ɛtɔ so nsia no ano no, mihunui, na asase wosow kɛse, na owia danee tumm sɛ enwi kotokuo, na ɔsrane danee sɛ mogya. Na ɔsoro nsoromma hwehwee asase so te sɛ borɔdɔma a mframa kɛseɛ woso no tete n'aba bunu guo. Na ɔsoro yii ne ho kɔe te sɛ nwoma a wɔabobɔ, na mmepɔ ne nsupɔ nyinaa tutu fifirii deɛ na ɛwowɔ. Na asase so ahemfo ne nnipa akɛseɛ ne asafohene ne adefoɔ ne ahoɔdenfoɔ ne nkoa ne adehyeɛ nyinaa huntahuntaa abodan ne mmepɔ mu abotan mu. Na wɔka kyerɛɛ mmepɔ ne abotan no sɛ. Monhwe yɛn so mfa yɛn nhunta mfiri deɛ ɔte ahennwa no soɔ no ne Adwammaa no abufuo ho, ɛfiri sɛ n'abufuo da kɛseɛ no adu, na hwan na ɔbɛtumi agyina ano? Adiyisɛm ti nson. Yei akyiri no, mihunuu abɔfoɔ baanan a wogyinagyina asase mfatorɔ nnan no ano kurakura asase mframa nnan no mu, na mframa ammɔ amfa asase anaa ɛpo anaa dua biara so. Na mihunuu ɔbɔfoɔ foforɔ a okura Onyankopɔn a ɔte aseɛ no nsɔano sɛ ofiri owia apueeɛ reba, na ɔde nne kɛseɛ teaa mu kyerɛ abɔfoɔ baanan a wɔama wɔn kwan sɛ wɔnha asase ne ɛpo no sɛ. Monnha asase anaa ɛpo anaa nnua kosi sɛ yɛde agyiraeɛ bɛsisi yɛn Nyankopɔn nkoa moma soɔ. Na metee wɔn a wɔasɔ wɔn ano no dodoɔ, 144,000 na wɔasɔ wɔn ano Israel mma mmusuakuo nyinaa mu. Yuda abusuakuo mu nnipa a wɔsɔɔ wɔn ano si 12,000, Ruben abusuakuo mu, 12,000, Gad abusuakuo mu, 12,000, Aser abusuakuo mu, 12,000, Naftali abusuakuo mu, 12,000, Manase abusuakuo mu, 12,000, Simeon abusuakuo mu, 12,000, Lewi abusuakuo mu, 12,000, Isakar abusuakuo mu, 12,000, Sebulon abusuakuo mu, 12,000, Yosef abusuakuo mu, 12,000, Benyamin abusuakuo mu nnipa a wɔsɔɔ wɔn ano, 12,000. Yeinom akyiri no, mihunui, na hwɛ, nnipakuo kɛseɛ a obi ntumi nkan wɔn a wɔfiri aman ne mmusuakuo ne nkurɔfoɔ ne kasa nyinaa mu no gyinagyina ahennwa no ne Adwammaa no anim hyehyɛ ntade fitaa, na wɔkurakura berɛ, na wɔde nne kɛseɛ teaa mu sɛ. Nkwagyeɛ no yɛ yɛn Nyankopɔn a ɔte ahennwa no soɔ ne Adwammaa no dea. Na abɔfoɔ no nyinaa atwa ahennwa no ne mpanimfoɔ no ne ateasefoɔ baanan no ho ahyia, na wɔde wɔn anim butubutuu fam, ahennwa no anim, na wɔkotoo Onyankopɔn kaa sɛ. Amen! Nhyira ne animuonyam ne nyansa ne aseda ne anidie ne tumi ne ahoɔdene yɛ yɛn Nyankopɔn dea daa daa. Amen. Na mpanimfoɔ no mu baako bua see me sɛ. Yeinom a wɔhyehyɛ ntadeɛ yuu fitaa yi yɛ hwannom, na wɔfiri he? Na meka mekyerɛɛ no sɛ, Owura, wo na wunim. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Yeinom ne wɔn a wɔfiri ahohia kɛseɛ no mu, na wɔahoro wɔn ntadeɛ ama no ahoa wɔ Adwammaa no mogya no mu. Yei nti na wɔwɔ Nyankopɔn ahennwa anim, na wɔsom no awia ne anadwo n'asɔredan mu, na deɛ ɔte ahennwa no soɔ no bɛkata wɔn so. Ɛkɔm nne wɔn bio, nso nsukɔm nne wɔn bio, nanso owia anaa ahuhuro biara nto wɔn. Na Adwammaa a ɔwɔ ahengua no mfimfini no bɛyɛn wɔn, na ɔde wɔn akɔ nkwa asutire ho, na Onyankopɔn bɛpepa nisuo nyinaa afiri wɔn aniwam. Adiyisɛm ti 8. Na ɔtee nsɔano a ɛtɔ so nson no ano no, ɔsoro yɛɛ dinn bɛyɛ sɛ dɔnhwereɛ fa. Na mehunuu abɔfoɔ baason a wɔgyinagyina Nyankopɔn anim no, na wɔmemaa wɔn ntotorobɛnto nson. Na ɔbɔfoɔ foforɔ ba bɛgyinaa afɔrebukyia no ho, ɔkura sika hwam kuruwa, na wɔmaa no nnuhwam pii sɛ ɔmfa nka ahotefoɔ nyinaa mpaebɔ ho, sika afɔrebukyia a ɛsi ahennwa no anim no so. Na nnuhwam no wisie kaa ahotefoɔ mpaebɔ ho firi ɔbɔfoɔ no nsam foro kɔɔ Nyankopɔn anim. Na ɔbɔfoɔ no faa ohwam kuruwa no de afɔrebukyia no so gya bi hyɛɛ mu ma, na ɔto guu asase so. Na aprannaa ne nne hodoɔ ne anyinam ne asasewosoɔ bae. Na abɔfoɔ baason a wɔkurakura ntotorobɛnto nson no siesiee wɔn ho sɛ wɔrebɛhyɛne. Na deɛ ɔdi kan no hyɛnee. Na asukɔtweaa ne ogya a ɛne mogya adi afra bae, na wɔto guu asase so. Na asase nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako hyee, na nnua nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako nso hyee, na nwura momono nyinaa nso hyee. Na ɔbɔfoɔ a ɔtɔ so mmienu no hyɛnee, na wɔtoo adeɛ bi a ɛte sɛ bepɔ kɛseɛ a ogya ahyeɛ twenee po mu, na po nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako danee mogya, na abɔdeɛ a ɛwɔ akra wɔ po mu no mu nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako wuwui, na ahyɛn nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako nso sɛee. Na ɔbɔfo a ɔtɔ so mmiɛnsa no hyɛnee, na nsoromma kɛseɛ bi a ɛredɛre sɛ ogyatɛnee firi soro hwee fam, na ɛbɛhwee nsubɔntene nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako ne nsuo aniwa so. Na nsoromma no din de Ɔnwono, na nsuo no nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako danee ɔnwono, na nnipa pii wuwui nsuo no nwono a ayɛ no nti. Na ɔbɔfo a ɔtɔ so nan no hyɛnee, na wɔbɔɔ owia nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako ne ɔsrane nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako ne nsoromma nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako. Na nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako no duduruu sum, na adekyeeɛ mu nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako anhyerɛn, na anadwo nso saa ara. Na mihunui, na metee sɛ ɔkɔdeɛ baako a otu faa soro mfimfini no de nne kɛseɛ teɛɛ mu sɛ, Wɔn a wɔte asase soɔ no nnue! Wɔnnue! Wɔnnue! Totorobɛnto a aka a baasa no rebɛhyɛne no nne no nti. Adiyisɛm ti 9. Na ɔbɔfo a ɔtɔ so num no hyɛnee, na mihunuu nsoromma bi a efiri soro atɔ asase soɔ, na wɔde ebunu abura ano safoa maa no. Na obuee ebunu abura no ano, na wisie a ɛte sɛ fononoo kɛseɛ mu wisie firii abura no mu, na owia ne ahunum duruu sum, abura no mu wisie no nti. Na ntutummɛ firii wisie no mu baa asase so, na wɔmaa wɔn tumi a ɛsɛ asase so anyanyankyerɛ tumi. Na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ wɔnnka asase so wura anaa ahahammono biara anaa dua biara, gye nnipa a wonni Nyankopɔn nsɔano wɔn moma soɔ no nko. Na wɔmaa wɔn kwan sɛ wonnku wɔn, na mmom wɔnha wɔn abosome num. Na wɔn haw no te sɛ anyanyankyerɛ a ɔka onipa bi deɛ. Na nna no mu no, nnipa bɛhwehwɛ owuo na wonnya, na wɔbɛpɛ sɛ owuo, nanso owuo bedwane wɔn. Na ntutummɛ no suban te sɛ apɔnkɔ a wɔasiesie wɔn ama ɔko deɛ, na biribi wowɔ wɔn tiri so te sɛ sika abotiri, na wɔn anim tete sɛ nnipa anim, na wɔwowɔ nwi te sɛ mmaa nwi, na wɔn se te sɛ agyata se, na wɔwowɔ nkataboɔ te sɛ dadeɛ nkataboɔ, na wɔn ntaban mu gyegyeegye te sɛ apɔnkɔ bebree a wɔrekɔ ɔsa nteaseɛnam deɛ. Na wɔwowɔ dua te sɛ anyanyankyerɛ, na hweti wowɔ wɔn dua mu. Na wɔn tumi ne sɛ wɔnha nnipa abosome num. Na wɔwɔ wɔn so hene a ɛyɛ bunu no mu bɔfo a wɔfrɛ ne din Hebri kasa mu sɛ Abadon, na Hela kasa mu deɛ ɛde Apolion. Mmusuo baako atwam. Hwɛ, yei akyiri mmusuo mmienu da so reba. Na ɔbɔfo a ɔtɔ so nsia no hyɛnee, na metee nne baako a efiri sika afɔrebukyia a esi Nyankopɔn anim no mmɛn nan no mu a ɛka kyerɛ ɔbɔfo a ɔtɔ so nsia a ɔwɔ totorobɛnto no sɛ. Sanesane abɔfoɔ baanan a wɔasesa wɔn asubɔntene kɛseɛ Eufrate ho no. Na wɔsanesanee abɔfoɔ baanan a wɔasiesie wɔn ama ɛdɔn ne ɛda ne bosome ne afe no sɛ wɔnkunkum nnipa nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako. Na ɛdɔm a wɔtete apɔnkɔ soɔ no ano si ɔpedu ahodoɔ ɔpeduonu, na metee wɔn dodoɔ a wɔyɛ. Na sɛdeɛ mehunuu apɔnkɔ ne wɔn a wɔtete wɔn soɔ no anisoadehunu mu nie, Wɔwɔ ogya ne afasebire ne sɔfe nkataboɔ, na apɔnkɔ no ti tete sɛ gyata ti, na ogya ne wisie ne sɔfe fifiri wɔn anom. Wɔnam ɔhaw mmiɛnsa yi so de ogya ne wisie ne sɔfe a efifiri wɔn anom no so kunkum nnipa nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako. Na apɔnkɔ no ahoɔden wɔ wɔn ano ne wɔn dua mu. Na wɔn dua no tete sɛ awɔ, na ɛwowɔ ti, na ɛno na wɔde ha. Na nnipa a aka a wɔanku wɔn ɔhaw hodoɔ yi mu no ansakyera wɔn adwene amfiri wɔn nsa ano nnwuma ho, sɛ wɔnsɔre ahonhommɔne ne sika ne dwetɛ ne yaawa ne aboɔ ne dua honi a ɛnhunu adeɛ, na ɛnte asɛm nanso ɛntumi nnanteɛ. Na wɔansakyera wɔn adwene amfiri wɔn awudie ne wɔn adutoɔ ne wɔn nnwamammɔ ne wɔn korɔno mu. Adiyisɛm ti du. Na mehunuu ɔbɔfoɔ foforɔ hoɔdenfoɔ bi sɛ ɔfiri soro baa fam. Na ɔfira mununkum, na nyankontɔn wɔ ne tiri so. Na n'anim te sɛ owia, na ne nan te sɛ ogya fadum. Ná okura nwoma ketewa bi a emu abue wɔ ne nsam. Na ɔde ne nan nifa sii po so, na ɔde benkum sii asase so. Na ɔde nne kɛseɛ teɛɛ mu sɛdeɛ gyata bom. Na ɔteɛɛ mu no, aprannaa nson no de wɔn nne kasae. Na aprannaa nson no kasaeɛ no, anka mereyɛ matwerɛ, na metee sɛ ɛnne bi firi soro reka kyerɛ me sɛ. Sɔ deɛ aprannaa nson no aka no ano, na ntwerɛ. Na ɔbɔfoɔ a mehunuu no sɛ ɔgyina po ne asase soɔ no maa ne nsa so kyerɛɛ soro, na ɔkaa deɛ ɔte aseɛ daa daa a ɔbɔɔ soro ne deɛ ɛwɔ mu ne asase ne deɛ ɛwɔ mu ne ɛpo ne deɛ ɛwɔ mu no ho ntam sɛ. Berɛ bi nni hɔ bio Na mmom nna a ɔbɔfoɔ a ɔtɔ so nson no rebɛhyɛne no mu no na wawie Nyankopɔn ahintasɛm no, sɛdeɛ ɔkaa ho asɛmpa kyerɛɛ ne nkoa adiyifoɔ no. Na ɛnne a mete firii soro ne me kasaa bio sɛ. Kɔ kɔgye nwoma ketewa a wɔabue mu no ɔbɔfoɔ a ɔgyina asase ne po soɔ no nsam. Na mekɔɔ ɔbɔfoɔ no nkyɛn mekɔka mekyerɛɛ no sɛ ɔmfa nwoma ketewa no mma me, na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Gye mene, na ɛbɛyɛ nwononwono wo yam, na w'anom deɛ, ɛbɛyɛ fremfrem sɛ ɛwoɔ. Na megyee nwoma ketewa no ɔbɔfoɔ no nsam memenee, na ɛyɛɛ fremfrem m'anom sɛ woɔ, na mewiee die no, ɛyɛɛ nwononwono me yam. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Ɛsɛ sɛ woka nkurɔfoɔ ne aman ne ɔkasa ne ahemfo bebree ho adiyisɛm bio. Adiyisɛm ti dubaako. Na wɔmaa me demmire a ɛte sɛ abaa kaa sɛ. Sɔre na susu Nyankopɔn asɔredan ne afɔrebukyia ne wɔn a wɔsɔre wɔ mu no. Na adihɔ a ɛwɔ asɔredan no ho deɛ, gya to hɔ, na nsusu, ɛfiri sɛ wɔde ama amanaman. Na wɔbɛtiatia kuro kronkron no so abosome 42. Na mɛma m'adansefoɔ baanu afirafira ayitoma abɛka adiyisɛm nna 1260. Yeinom ne ngodua mmienu ne akaneadua mmienu a egyinagyina asase wura anim no. Na sɛ obi pɛ sɛ ɔha wɔn a, ogya firi wɔn anom bɛmene wɔn atamfo. Na sɛ obi pɛ sɛ ɔha wɔn a, etwa sɛ woku no saa ara. Yeinom wɔ tumi sɛ wɔto ɔsoro mu, na osuo ntɔ wɔn adiyie nna no mu, Na wɔwɔ nsuo so tumi sɛ wɔma no dane mogya ne sɛ wɔde haw biara ha asase da biara a wɔpɛ. Na sɛ wɔwie wɔn adansedie a, aboa a ɔfiri ebunu no mu no bɛtu wɔn so sa, na wadi wɔn so nkonim na waku wɔn, na wɔn afunu bɛdeda kuro kɛseɛ no abɔntene so. Ɛno na honhom mu wɔfrɛ no Sodom ne Misraim, deɛ wɔbɔɔ wɔn Awurade nso asɛnnua mu no. Na nkurɔfoɔ ne mmusuakuo ne kasa hodoɔ ne aman mu binom bɛhwɛ wɔn afunu nnansa ne fa, na wɔremma wɔmfa wɔn afunu no nto ɛda mu. Na wɔn a wɔtete asase soɔ ani bɛgye wɔn ho, na wɔn bo atɔ wɔn yam, na wɔamanemane wɔn ho adeɛ, ɛfiri sɛ adiyifoɔ baanu yi aha wɔn a wɔte asase soɔ. Na nnansa ne fa akyiri no, nkwa honhom firii Nyankopɔn mu bɛhyɛnee wɔn mu, na wɔgyinagyinaa wɔn nan so, na ehu kɛseɛ kaa wɔn a wɔhunuu wɔn no. Na wɔtee nne kɛseɛ bi firi soro a ɛka kyerɛɛ wɔn sɛ. Momforo mmra ha! Na wɔforo faa mununkum no mu, na wɔn atamfo no hunuu wɔn. Na ɛdɔn no ara mu asase wosoo kɛse, na kurow no nkyekyɛmu du mu baako hwee ase. Na asasewosoɔ no kum nnipa 7000, na wɔn a ɛkae no suroe, na wɔhyɛɛ ɔsoro Nyankopɔn animuonyam. Mmusua a ɛtɔ so mmienu no atwam. Hwɛ, mmusua a ɛtɔ so mmiɛnsa reba ntɛm. Na ɔbɔfo a ɔtɔ so nson no hyɛnee, na ɛnne akɛseɛ gyigye-gyigyee soro sɛ. Wiase ahenni ayɛ yɛn Awurade ne ne Kristo no dea, na obedi hene daa daa. Na mpanimfoɔ 24 a wɔtete wɔn nhennwa soɔ Nyankopɔn anim no de wɔn anim butubutuu fam, na wɔkotoo Onyankopɔn kaa sɛ. Yɛda wo, Awurade Nyankopɔn, ade nyinaa so Tumfoɔ a na wowɔ hɔ dada na wowɔ hɔ no ase sɛ woafa wo tumi kɛseɛ na wodi hene. Na amanaman no bo afu, na w'abufuo ne awufoɔ bere no aduru sɛ wobɛbu atɛn, na woama wo nkoa, adiyifoɔ ne ahoteefoɔ ne wɔn a wɔsuro wo din, nketewa ne akɛseɛ no akatua, na woasɛe wɔn a wɔasɛe asase no. Na ohinii Nyankopɔn asɔredan no wɔ soro, na ohunuu n'apam adaka no n'asɔredan no mu. Na anyinam ne nne ne aprannaa ne asasewosoɔ ne asukɔtweaa kɛseɛ bae. Adiyisɛm ti 12. Na sɛnkyerɛnneɛ kɛseɛ bi yii ne ho adi ɔsoro. Ɔbaa bi a ofura owia na ɔsrane wɔ ne nan aseɛ, na nsoromma 12 abotire bobɔ ne ti, na wafa afuro, na ɔreteam reko awoɔ, na awoɔ aden no. Na sɛnkyerɛnneɛ foforɔ yii ne ho adi ɔsoro, na hwɛ, ɔtweaseɛ kakraka kɔkɔɔ a ɔwɔ tiri nson ne mmɛn du, na ahemmotire nson bobɔ ne ti. Na ɔde ne dua twee ɔsoro nsoromma nkyekyɛmu mmiɛnsa mu baako, na ɔtoto guu asase so. Na ɔtweaseɛ no bɛgyinaa ɔba a ɔrebɛwoɔ no anim, na sɛ ɔwo a, wamene ne ba no. Na ɔwoo ɔbabanin a ɔde dadeɛ poma rebɛyɛn amanaman nyinaa. Na wɔfaa ne ba no de no kɔɔ Onyankopɔn ne n'ahennwa no nkyɛn. Na ɔbaa no dwane kɔɔ ɛserɛ so, deɛ Onyankopɔn asiesie baabi ama no sɛ wɔnhwɛ no hɔ nna 1260. Na ɔko baa ɔsoro. Mikael ne n'abɔfoɔ tuu ɔtweaseɛ no so sa ne no koe. Na ɔtweaseɛ no ne n'abɔfoɔ koe, na wɔantumi wɔn, nso wɔannya kwan ɔsoro bio. Na wotuu ɔtweaseɛ kɛseɛ no, ɔwɔ dada no a wɔfrɛ no Ɔbonsam ne Satan, deɛ ɔdaadaa amanaman nyinaa no firii hɔ too no twenee asase so, na wɔtoo n'abɔfoɔ kaa ne ho gui. Na metee nne kɛseɛ ɔsoro sɛ. Afei nkwagyeɛ ne tumi ne ahennie ayɛ yɛn Nyankopɔn dea, na ahoɔden ayɛ Kristo no dea. Ɛfiri sɛ wɔato yɛn nuanom anototofoɔ no atwene, ɔno na ɔtoto wɔn ano yɛn Nyankopɔn anim awia ne anadwo. Na wɔn na wɔnam Adwammaa no mogya ne wɔn adanseɛ asɛm no so adi ne so nkonim, na wɔannɔ wɔn kra de akɔsi owuo mu. Yei nti, mo ɔsoro ne mo a motete mu no, momma mo bo ntɔ mo yam, asase ne ɛpo nnue! Efisɛ ɔbonsam asiane aba mo nkyɛn, na wafa abufuw kɛse, ɛfiri sɛ onim sɛ ne bere a ɔwɔ yɛ tia. Na ɔtweaseɛ no hunuu sɛ wɔato no atwene asase soɔ no, ɔtaa ɔbaa a ɔwoo ɔbabanin no. Na wɔmaa ɔbaa no ɔkɔdeɛ kɛseɛ no ntaban mmienu sɛ ɔmfa ntu nkɔ ɛserɛ so wɔ ne tenaberɛ, deɛ wɔbɛhwɛ no ɛberɛ ne mmerɛ ne berɛ fa afiri ɔwɔ no anim. Na ɔwɔ no puw n'anom nsuo te sɛ asubɔnten guu ɔbaa no akyi sɛ anka ɛmfa no. Nanso asase boaa ɔbaa no, na asase buee n'anom menee asubɔnten a ɔtweaseɛ no pu firii n'anom no. Na ɔtweaseɛ no bo fuu ɔbaa no, Na ɔkɔtuu n'asefoɔ nkaeɛ a wɔdi Nyankopɔn ahyɛdeɛ soɔ na wɔkura Yesu Kristo adanseɛ no so sa, na ɔkɔgyinaa mpoano anwea so. Adiyisɛm ti 13. Na mihunuu aboa bi a ɔwɔ mmɛn du ne tire nson sɛ ofiri po mu sɔreeɛ. Na ahemmotire du bobɔ ne mmɛn, na abusudin wowɔ ne tiri ho. Na aboa a mihunuu no te sɛ ɔsebɔ, na ne nan te sɛ osisire nan, na n'ano te sɛ gyata ano. Na ɔtweaseɛ no de ne tumi ne n'ahennwa ne n'ahoɔden kɛseɛ maa no. Na mihunuu sɛ ne tiri no mu baako te sɛ deɛ wɔabɔ no bɔtorɔ, na wɔasa ne bɔtorɔfɛ no, na aboa no ho yɛɛ wiasefoɔ nyinaa nwanwa ma wodii n'akyi. Na wɔkotow ɔtweaseɛ no sɛ ɔde ahoɔden ama aboa no, na wɔkotow aboa no kaa sɛ. Hwan na ɛte sɛ aboa no, na hwan na obetumi ne no ako? Na wɔmaa no ano a ɔde ka asɛnkɛseɛ ne abususɛm, na wɔmaa no kwan abosome 42. Na obuee n'ano kaa abususɛm tiaa Onyankopɔn, sɛ ɔbɛka ne din ne ne ntomadan ne wɔn a wɔtete soro ho abususɛm. Na wɔmaa no kwan sɛ ontu ahotefo so sa na onni wɔn so nkonim. Na wɔmaa no mmusuakuo ne nkurɔfoɔ ne kasa hodoɔ ne aman nyinaa so tumi. Na wɔn a wɔte asase soɔ nyinaa bɛkoto no, wɔn a wɔamfiri wiase asehyɛ antwerɛ wɔn din Adwammaa a wɔkum no no nkwa nwoma no mu. Sɛ obi wɔ aso a, ma no ntie. Sɛ obi fa nnommum a, ɔbɛfa nnommum. Sɛ obi de nkrante kum a, etwa sɛ ɔde nkrante ku no. Ɛha na ahoteefoɔ boasetɔ ne gyidie wɔ. Na mihunuu aboa foforo bi a ofiri asase mu baeɛ. Na ɔwɔ mmɛn mmienu sɛ adwammaa, na ɔkasa sɛ ɔtweaseɛ. Na ɔyɛ aboa a odi kan no ahoɔdenneɛ nyinaa wɔ n'anim. Na ɔma asase ne wɔn a wɔtete soɔ koto aboa a odi kan a wɔasa ne wuopira no. Na ɔyɔ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ, na ɔma ogya mpo firi soro ba asase so, nnipa anim. Na nsɛnkyerɛnne a wɔde maa no sɛ ɔnyɔ no aboa no anim nti, ɔdaadaa wɔn a wɔtete asase soɔ no ka kyerɛɛ asase sotefoɔ no sɛ wɔnyɔ ohoni mma aboa a nkrantɛ apira no na ɔte ase bio no. Na wɔmaa no kwan sɛ ɔmma aboa no honi no honhom, na aboa no honi no mpo akasa, na wama wɔakum dodow a wɔnkoto aboa no honi no. Na ɔma nketewa ne akɛseɛ, adefoɔ ne ahiafoɔ, adehyeɛ ne nkoa nyinaa pene ma wɔhyɛ wɔn agyiraeɛ, wɔn nsa nifa anaa wɔn moma so. Nanso obi ntumi ntɔ anaasɛ ɔntɔn gye deɛ ɔwɔ agyiraeɛ no anaa aboa no din anaa ne din nkonta ntwerɛeɛ nko. Ɛha na nyansa wɔ. Deɛ ɔwɔ adwene mmu aboa no akonta ntoano, na ɛyɛ onipa akonta ntoano, na n'akonta ntoano yɛ 666. Adiyisɛm ti 14. Na mihunui, na hwɛ, Adwammaa no gyina Sion bepɔ so, na 144,000 a wɔatwerɛtwerɛ ne din ne n'Agya din wɔn moma soɔ no ka ne ho. Na metee nne bi firi soro te sɛ nsuo bebree nne ne aprannaa kɛseɛ nne. Na nne a meteeɛ no te sɛ sankubɔfoɔ a wɔbɔ wɔn asankuo dwontoɔ. Na wɔtoo dwom foforɔ bi, ahennwa ne ateasefoɔ baanan ne mpanimfoɔ no anim. Na obiara antumi ansua dwom no, gye 144,000 a wɔatɔ wɔn afiri asase soɔ no nko. Yeinom ne wɔn a wɔamfa mmaa angu wɔn ho fi, na wɔyɛ mmaabunu, wɔn a na wɔdi Adwammaa no akyire baabiara a ɔkorɔ. Yeinom na wɔatɔ wɔn afiri nnipa mu ayɛ wɔn mmakan ama Onyankopɔn ne Adwammaa no. Na wɔanhunu atoro bi wɔ wɔn anom, na wɔnni dɛm. Na mihunuu ɔbɔfoɔ foforo a otu nam soro mfimfini a okura daa asɛmpa bi rekɔka akyerɛ wɔn a wɔte asase soɔ, ne aman ne mmusuakuo ne kasa ne nkurɔfoɔ nyinaa. Na ɔde nne kɛseɛ teɛɛ mu sɛ. Monsuro Onyankopɔn, na monhyɛ no anuonyam, ɛfiri sɛ n'atemmuo dɔn adu. Na monkoto deɛ ɔyɔɔ ɔsoro ne asase ne ɛpo ne asutire no. Na ɔbɔfoɔ foforɔ a ɔtɔ so mmienu dii akyire kaa sɛ. Babilon kɛseɛ no ahwe ase! Ahwe ase! Ɛfiri sɛ wama amanaman nyinaa anom n'adwamammɔ abufuo nsã no bi. Na ɔbɔfoɔ foforɔ a ɔtɔ so mmiɛnsa dii wɔn akyi de nne kɛseɛ teaa mu sɛ. Sɛ obi koto aboa no ne ne honi no, na ɔgye agyiraeɛ de si ne moma anaa ne nsa so a, ɔno ara na ɔbɛnom Nyankopɔn abufuo nsã a wahwie no gyenegyene agu n'abufuo kuruwa mu no bie, na wɔayɛ no ayayadeɛ ogya ne sɔfe mu, abɔfoɔ kronkron ne Adwammaa no anim. Na wɔn ayayadeɛ wisie bɛforo soro daa daa, na wɔn a wɔbɛkoto aboa no ne ne honi, ne obiara a ɔbɛgye ne din agyiraeɛ no, rennya ɔhome awia ne anadwo. Ɛha na ahotefoɔ boasetɔ wɔ, wɔn a wɔkura Nyankopɔn ahyɛdeɛ ne Yesu gyidie mu no. Na metee nne bi firii soro a ɛkaa sɛ. Twerɛ sɛ, Nhyira ne awufoɔ a wɔawu Awurade mu firi seesei rekorɔ yi. Honhom no se. Aane, wɔbɛhome afiri wɔn brɛ no mu, na wɔn nnwuma adi wɔn akyi. Na mehunui, na hwɛ, omununkum fitaa, na obi a ɔte sɛ onipa ba te mununkum no so. Na ɔbɔ sika abotiri, na okura kantankrankyi nnamnam bi. Na ɔbɔfoɔ foforɔ firi asɔredan no mu de nne kɛseɛ teaa mu kyerɛɛ deɛ ɔte mununkum no soɔ no sɛ. Tow wo kantankrankyi twitwa, ɛfiri sɛ twaberɛ adu, na asase so nnoɔma ahoa. Na deɛ ɔte mununkum no soɔ no de ne kantankrankyi too asase so, na wɔtwitwaa asase so adeɛ. Na ɔbɔfoɔ foforɔ firi asɔredan no mu, na ɔno nso kura kantankrankyi nnamnam. Na ɔbɔfoɔ foforɔ a ɔwɔ ogya so tumi firii afɔrebukyia mu de nne kɛseɛ teaa mu kyerɛɛ deɛ ɔkura kantankrankyi nnamnam no sɛ. To wo kantankrankyi nnamnam no twitwa asase so bobe asia-asia, ɛfiri sɛ n'aba no abere. Na ɔbɔfoɔ no de ne kantankrankyi no too asase so, na otwitwaa asase so bobe aba, na ɔde koguu Nyankopɔn abufuo nsakyi-amena kɛseɛ no mu. Na otiatiaa nsakyi-amena no so kuro no akyi, na mogya firii nsakyi-amena no mu koduruu apɔnkɔ nnareka ho tenee nkwansima 6,600. Adiyisɛm ti 15. Na mihunuu sɛnkyerɛnneɛ foforɔ bi a ɛso na ɛyɛ nwanwa ɔsoro. Abɔfoɔ baason a wɔkurakura ɔhaw mmusuo nson a etwa toɔ no a emu na wɔwie Nyankopɔn abufuo no. Na mihunuu biribi a ɛte sɛ ahwehwɛ po a egya fra mu. Na wɔn a wɔdii aboa no ne ne honi ne ne din akontahyɛdeɛ ho nkonim no gyinagyina ahwehwɛ po no ano kurakura Nyankopɔn asankuo. Na wɔto Nyankopɔn akoa Mose dwom ne Adwammaa no dwom sɛ. Awurade Nyankopɔn, ade nyinaa so Tumfoɔ, wo nnwuma yɛ akɛseɛ na ɛyɛ nwanwa. Amanaman Hene, w'akwan tene na ɛyɛ nokorɛ. Awurade, Hwan na ɔnsuro woɔ na ɔnhyɛ wo din animuonyam? Ɛfiri sɛ wo nko na woyɛ kronkron, na amanaman nyinaa bɛba abɛkoto w'anim, ɛfiri sɛ w'asɛntenenee ada adi. Na yeinom akyiri no, mehwɛe, na wɔahini adanseɛ ntomadan asɔredan no ɔsoro, na abɔfoɔ baason a Wokurakura ɔhaw mmusuo nson no firi asɔredan no mu firii adi. Wɔhyehyɛ nwera fitafitaa a ɛhran, na wɔde sika abɔsoɔ abobɔ wɔn mu. Na ateasefoɔ baanan no mu baako maa abɔfoɔ baason no sika nkuruwa nson a wɔde Nyankopɔn a ɔte ase daa daa abufuo no ahyɛ mu mama. Na wisie a ɛfiri Nyankopɔn animuonyam ne ne tumi no mu hyɛɛ asɔredan no ma. Na obiara antumi ankɔ asɔredan no mu kosii sɛ wowiee abɔfoɔ baason no ɔhaw mmusuo nson no ansa. Adiyisɛm ti 16. Na metee nne kɛseɛ bi a ɛfiri asɔredan no mu reka kyerɛ abɔfoɔ baason no sɛ. Monkɔ nkohwie Nyankopɔn abufuo nkuruwa no ngu asase so. Na deɛ ɔdi kan no kɔe, na ɔkɔhwiee ne kuruwa no guu asase so. Na nkudaa bɔne a ɛtutuo baa nnipa a wɔwɔ aboa no agyiraeɛ ne wɔn a wɔkotoo ne honi no so. Na deɛ ɔtɔ so mmienu no hwiee ne kuruwa no guu po mu, na ɛdanee sɛ owufoɔ mogya, na akra a ɛte aseɛ ɛpo no mu nyinaa wuwui. Na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no hwiee ne kuruwa no guu nsubɔntene ne asutire mu, na ɛdanee mogya. Na metee sɛ nsuo so bɔfoɔ no se. Wo a wowɔ hɔ, na wowɔ hɔ dada, na woyɛ kronkron, wotene, ɛfiri sɛ woabu atɛn sa, na woahwie ahoteefoɔ ne adiyifoɔ mogya agu, na woama wɔn mogya anom. Wofata sa. Na metee sɛ ɛnne bi firi afɔrebukyia no mu a ɛse. Wiɛ, Awurade Nyankopɔn, adeɛ nyinaa so tumfoɔ, w'atemmuo yɛ nokorɛ ne tenenee. Na deɛ ɔtɔ so nan no hwiee ne kuruwa no guu owia so, na wɔmaa no ahoɔden sɛ ɔmfa ogya nhyehye nnipa. Na wɔde ahuhuro kɛseɛ hyehyee nnipa, na wɔkaa Onyankopɔn a ɔwɔ ɔhaw mmusuo yi so ahoɔden no din ho abususɛm, na wɔansakyera wɔn adwene anhyɛ no animuonyam. Na deɛ ɔtɔ so num no hwiee ne kuruwa no guu aboa no ahennwa so, na n'ahennie danee sum. Na yea no nti wɔkekaa wɔn tɛkyerɛma, na wɔn yea ne wɔn kudaa nti wɔkaa ɔsoro Nyankopɔn ho abususɛm, na wɔannu wɔn ho wɔn nnwuma ho. Na deɛ ɔtɔ so nsia no hwiee ne kuruwa no guu asubɔnten kɛseɛ Eufrate mu. Na emu nsuo wee. Na wɔasiesie kwan ama ahemfo a wɔfiri owia apueeɛ nohoa. Na mehunuu ahonhom fi mmiɛnsa a wɔte sɛ mponkyerɛne sɛ wɔfiri ɔtweaseɛ no anomu ne aboa no anomu ne adiyifoɔ atorofoɔ no anomu. Na wɔyɛ ahonhommɔne ahonhom a wɔyɛ nsɛnkyerɛnneɛ, na wɔfiri kɔ wiase nyinaa ahemfo nkyɛn kɔboaboa wɔn ano ma Onyankopɔn, ade nyinaa so tumfoɔ no, da kɛseɛ no mu ko no. Hwɛ, mereba sɛ owifoɔ. Nhyira ne deɛ ɔwɛn na ɔhwɛ ne ntadeɛ soɔ, na wannante adagya mu, na wanhunu n'aniwuo. Na ɔboaboaa wɔn ano kɔɔ baabi a wɔfrɛ hɔ Hebri kasa mu sɛ Harmagedon. Na deɛ ɔtɔ so nson no hwiee ne kuruwa no guu ahunum, na ɛnne kɛseɛ bi firi asɔredan no mu, firi ahennwa no mu sɛ. Wɔawie! Na anyinam ne nne ne aprannaa bae, na asasewosoɔ kɛseɛ a ɛfiri berɛ a nnipa baa asase soɔ no wɔnhunuu so asasewosoɔ kɛseɛ saa pɛn bae. Na kuro kɛseɛ no mu paee afaafa mmiɛnsa, na amanaman nkuro hwehwee ase, na wɔkaee Babilon kɛseɛ no, Nyankopɔn anim, sɛ ɔbɛma no n'abufuo a emu yɛ den no nsa kuruwa. Na nsupɔ nyinaa dwanedwanee, na wɔanhunu mmepɔ biara bio. Na asukɔtweaa kɛseɛ a ɛte sɛ dwetikɛseɛ boɔ firi soro guguu nnipa so. Na asukɔtweaa no haw nti nnipa kaa Nyankopɔn ho abususɛm, ɛfiri sɛ na ɛhaw no so kɛse. Adiyisɛm ti dunson. Na abɔfoɔ baason a wɔkurakura nkuruwa nson no mu baako ba ne me bɛkasaa sɛ. Bra na menkyerɛ wo odwamanfoɔ kɛseɛ a ɔte nsuo pii no soɔ no atemmuo. Ɔno na wiase ahemfo ne no abɔ adwaman, na n'adwamammɔ nsa no abobo wɔn a wɔtete asase soɔ no. Na ɔde me nam honhom mu kɔɔ ɛserɛ so, na mihunuu ɔbaa bi a ɔte aboa kɔkɔɔ a abususɛm din ahyɛ no ma na ɔwɔ tiri nson ne mmɛn du so. Na ɔbaa no hyɛ atade afasebire ne nkrawoɔ, na ɔde sika ne aboɔden aboɔ ne nhwene pa ahyehyɛ ne ho. Na okura sika kuruwa a akyiwadeɛ ne n'adwamammɔ fi ayɛ no ma. Na wɔatwerɛ din bi ne moma so sɛ. Ahuntasɛm, Babilon kɛseɛ no, asase so nnwaman ne akyiwadeɛ na. Na mihunuu sɛ ahotefoɔ mogya ne Yesu adansefoɔ mogya aboro ɔbaa no. Na mihunuu no no, ɛyɛɛ me nwanwa kɛse. Na ɔbɔfoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ. Adɛn nti na ayɛ wo nwanwa? Mɛka wo ɔbaa no ne aboa a ɔsõ no a ɔwɔ tire nson ne mmɛn du no ho ahuntasɛm no. Aboa a wuhunuu no no, da bi na ɔwɔ hɔ, na afei deɛ onni hɔ, na obefiri bunu no mu aba, na wabɛsene akɔ ɔsɛeɛ mu. Na ɛbɛyɛ wɔn a wɔtete asase so a wɔamfiri wiase ahyɛse antwerɛ wɔn din nkwa nwoma mu no nwanwa sɛ wɔbɛhunu aboa no sɛ da bi na ɔwɔ hɔ, na afei deɛ ɔnni hɔ, nanso ɔwɔ hɔ ara. Ɛha na adwene a nyansa wom no wɔ. Tiri nson no yɛ mmepɔ nson a ɔbaa no te soɔ, na ɛyɛ ahemfo baason. Baanum agu, ɔbaako wɔ hɔ, ɔfoforɔ no nnya mmae, na ɔba a, etwa sɛ ɔtena hɔ kakraa bi. Na aboa a da bi na ɔwɔ hɔ na afei deɛ ɔnni hɔ no, ɔno ara nso ne deɛ ɔtɔ so nwɔtwe, na ɔfiri nson no mu, na ɔkɔ ɔsɛeɛ mu. Na mmɛn du a wohunuiɛ no ne ahemfo du a wonnyaa ahennie, nanso wɔne aboa no benya ahoɔden sɛ ahemfo dɔnhwere baako. Yeinom wɔ adwenkorɔ, na wɔde wɔn tumi ne wɔn ahoɔden bɛma aboa no. Yeinom ne Adwammaa no bɛko, na Adwammaa no bedi wɔn so nkonim, ɛfiri sɛ ɔyɛ awuranom mu Awurade ne ahemfo mu Hene. Ɔne wɔn a wɔka ne ho a wɔafrɛ wɔn na wɔayi wɔn na wodi no nokorɛ no. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Nsuo a wohunuiɛ a odwamanfoɔ no te soɔ no yɛ nkuro ne nkurɔfoɔ akuakuo ne aman ne kasa ahodoɔ. Na mmɛn du a wohunuiɛ no ne aboa no, wɔn na wɔbɛtane odwamanfoɔ no, na wɔayɛ no pasaa, na wada adagya, na wɔadi ne nam, na wɔde ogya ahye no. Na Onyankopɔn na ɔde ahyɛ wɔn akomam sɛ wɔmma ne tirim asɛm mmra mu, na wɔnyɛ adwenkorɔ, na wɔmfa wɔn ahenni mma aboa no nkosi sɛ Nyankopɔn nsɛm no bewie duru. Na ɔbaa a wuhunuu no no ne kurow kɛse a edi asase so ahemfo so hene no. Adiyisɛm ti dunwɔtwe. Na yeinom akyiri no, mihunuu ɔbɔfoɔ foforɔ sɛ ofiri soro resiane ba. Na ɔwɔ ahoɔden kɛse, na n'animuonyam nti asase hranee. Na ɔde nne a emu yɛ den teɛɛ mu sɛ. Wahwe ase! Babilon Kɛse no ahwe ase! Na adane ahonhommɔne tenaberɛ ne ahonhom fi nyinaa atee, ne nnomaa a wɔyɛ fi na wokyiri wɔn nyinaa atee. Ɛfiri sɛ amanaman nyinaa anom n'adwamammɔ abufuo nsa no bi, na asase so ahemfo ne no abɔ adwaman, na asase so adwadifoɔ nam ne taamudie ahoɔden so anya wɔn ho. Na metee nne foforɔ firii soro sɛ. Me man, momfiri ne mu, na moanyɛ ne nnebɔne no bi, na moannya ne haw no bi, ɛfiri sɛ ne nnebɔne atoatoa bɛduru soro, na Onyankopɔn akae n'amumuyɔ. Montua no ka sɛdeɛ ɔtuaa mo ka, na momfa mmɔ ho mmienu mma no sɛdeɛ ne nnwuma teɛ. Kuruwa a ɔfraeɛ no, momfra mu mmɔ ho mmienu mma no. Dodoɔ a ɔhyɛɛ ne ho animuonyam na ɔdii taamu no, momma n'ayaayadeɛ ne n'awerɛhoɔ nnɔɔso sa, ɛfiri sɛ ɔkaa no n'akoma mu sɛ. Mete hɔ sɛ ɔhemmaa, na menyɛ okunafoɔ, na merenni awerɛhoɔ da. Yei nti na ne haw bɛba da koro pɛ, owuo ne awerɛhoɔ ne kɔm. Na wɔde ogya bɛhye no, ɛfiri sɛ Awurade Nyankopɔn a obu no atɛn no yɛ ɔhoɔdenfoɔ. Na asase so ahemfo a wɔne no abɔ adwaman na wɔadi taamu no, sɛ wɔhunu no ne hyeɛ wisie a, wɔbɛsu no, na wɔabobɔ ne ho abubuo. Na aninyanneɛ no suro nti, wɔbɛgyinagyina akyiri aka sɛ, Due! Due! Kuro kɛseɛ Babilon, kuro a ɛyɛ den, ɛfiri sɛ dɔnhwere baako mu na w'atemmuo aba. Na asase so adwadifoɔ bɛsu no na wɔagyam no, ɛfiri sɛ obi ntɔ wɔn adwadeɛ bio, sika kɔkɔɔ ne dwetɛ ne aboɔden aboɔ ne nhwene pa ne nwera pa ne ntoma afasebire ne serekye ne nkrawoɔ adwadeɛ ne nnua a ɛyɛ hwam nyinaa ne asomɛ adwinneɛ nyinaa ne adwinneɛ a wɔde nnua a ɛwɔ din ne yaawa ne dadeɛ ne abohemaa yɔ nyinaa ne pɛprɛ ne mmorɔngo ne nnuhwamhwam ne kurobo ne hwamfufuo ne nsa ne ngo ne asikyiresiam muhumuhu ne ayuo ne nyɛmmoa ne nnwan ne apɔnkɔ ne nteaseɛnam ne nnipadua ne nnipa akra. Na nnuaba a wo kra kɔn dɔ no afiri wo nkyɛn, na nnepa ne animuonyanneɛ nyinaa afiri wo ho ayera, na wonhunu bio koraa. Nneɛma yi ho adwadifoɔ a kuro no ho nti wɔanya adeɛ no bɛgyinagyina akyiri, n'aninyanneɛ no suro nti, na wɔasu na wɔagyam sɛ. Due! Due! Kuro kɛseɛ a wɔfira nwera pa ne ntoma afasebire ne nkranwoɔ, na wɔde sika ne aboɔdene aboɔ ne nhwene pa ahyehyɛ ne ho, ɛfiri sɛ dɔnhwere baako pɛ mu na saa ahonya no ayɛ pasaa yi. Na hyɛn akwankyerɛfoɔ nyinaa ne wɔn a wɔnam hyɛn mu kɔ baabi nyinaa ne hyɛn mufoɔ ne dodoɔ a wɔyɔ ɛpo so adwuma gyinagyina akyire. Na wɔhuu ne hyeɛ wisie no, wɔteaa mu sɛ, Kuro bɛn na ɛte sɛ kuro kɛseɛ yi? Na wɔde dɔteɛ guu wɔn atifi, na wɔde osu ne gyam teɛɛ mu sɛ, Due! Due! Kuro kɛseɛ yi a n'aboɔdenneɛ nti wɔn a wɔwowɔ hyɛn wɔ po soɔ nyinaa anyinya wɔn ho wɔ mu, ɛfiri sɛ dɔnhwere baako pɛ mu na wɔayɛ no pasaa. Ɔsoro ne mo ahotewfoɔ, ne asomafoɔ ne adiyifoɔ, momma mo bo ntɔ mo yam wɔ ne ho, ɛfiri sɛ Onyankopɔn abu no atɛn ama mo. Na ɔbɔfoɔ hoɔdenfoɔ bi maa ɔboɔ bi a ɛte sɛ owiyammoɔ kɛseɛ so to twenee ɛpo mu sɛ. Sɛdeɛ wɔbɛto kuro kɛseɛ Babilon atwene hwii ne no, na worenhunu bio koraa. Na wɔrente asankubɔfoɔ ne nnwontofoɔ ne mmɛnhyɛnfoɔ ne totorobɛntohyɛnfoɔ nne wɔ mu bio, na worenhunu adwinnie bi mu odwumfoɔ biara wɔ mu bio, na wɔrente owuyammoɔ biara nka wɔ mu bio, na kanea hann renhyerɛn wɔ mu bio, na wɔrente ayeforokunu ne ayeforɔ nne wo mu bio, ɛfiri sɛ w'adwadifoɔ yɛɛ asase so nnipa akɛseɛ, na wɔde w'adutoɔ adaadaa amanaman nyinaa. Na ɛno mu na wɔhunuu adiyifoɔ ne ahotefoɔ ne wɔn a wɔaku wɔn asase soɔ no nyinaa mogya. Adiyisɛm ti dunkron. Yeinom akyiri no, metee biribi a ɛte sɛ nkurɔfoɔ pii nne kɛseɛ ɔsoro sɛ. Haleluia! Nkwagyeɛ ne animuonyam ne tumi yɛ yɛn Nyankopɔn dea, ɛfiri sɛ n'atemmuo yɛ nokorɛ na ɛtene. sɛ obuu odwamanfoɔ kɛseɛ a ɔde n'adwamammɔ asɛe asase no atɛn, na wɔtɔɔ ne nkoa mogya so werɛ wɔ ne nsam. Na ɔkaa bio sɛ. Haleluia! Na ne wisie foro soro daa daa. Na mpanimfoɔ 24 ne ateasefoɔ baanan no koto sɔree Onyankopɔn a ɔte ahennwa no soɔ no sɛ. Amen! Aleluia! Na ɛnne bi firii ahennwa no anim sɛ. Monyi yɛn Nyankopɔn ayɛ, mo a moyɛ ne nkoa ne mo a musuro no nyinaa, akɛseɛ ne nketewa. Na metee nne bi a ɛte sɛ nkurɔfokuo kɛseɛ nne ne nsuo bebree nne ne aprannaa a emu yɛ den nne sɛ. Haleluia! Ɛfiri sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn, adeɛ nyinaa so Tumfoɔ no, adi hene. Momma yɛn ani nnye na yɛnni ahurisie, na yɛnhyɛ no animuonyam, ɛfiri sɛ Adwammaa no ayeforɔhyia adu, na ne yere asiesie ne ho. Na ɔde nwera pa a ɛhwa fitaa a ɛho teɛ maa no sɛ ɔmfira, na nwera pa no ne ahotefoɔ trenee. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Twerɛ, Nhyira ne wɔn a wɔahyira wɔn Adwammaa no ayeforɔ aseɛ. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Nyankopɔn nsɛm a ɛyɛ nokorɛ nie. Na mehwee ne nan ase mekotoo no, na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Hwɛ! Ɛnyɛ sa! Meyɛ w'awurakwaa ne wo nuanom a wɔkura Yesu adanseɛ no mu bi. Koto Nyankopɔn, na Yesu adanseɛ ne adiyie honhom no. Na mihunuu sɛ ɔsoro abue, na hwɛ, ɔpɔnkɔ fitaa bi nie, na deɛ ɔte ne soɔ no, wɔfrɛ no Ɔseadeɛyɔ ne Ɔnokwafoɔ, na ɔbu atɛn, na ɔtu sa trenee mu. Na n'ani te sɛ ogyaframa, na ahemmotire pii bobɔ ne ti, na wɔatwerɛ ne din bi a obiara nnim gye ɔno nko. Na ɔhyɛ atadeɛ bi a wɔde abɔ mogya mu, na ne din de Nyankopɔn Asɛm. Na ɛdɔm a wɔwɔ soro no tete apɔnkɔ fitafitaa so di n'akyi hyehyɛ nwera pa fitaa a ɛho teɛ. Na afena nnamnam bi firi n'anom a ɔde bɛbobɔ amanaman, na ɔde dadeɛ poma bɛyɛn wɔn. Na ɔno na otiatia Onyankopɔn, ade nyinaa so tumfoɔ no, abufuo a ɛyɛ den no nsakyi-amena no soɔ. Na ɔwɔ din bi a wɔatwerɛ n'atadeɛ ne n'asene mu sɛ. Ahene mu Hene ne awuranom mu Awurade. Na mehunuu ɔbɔfoɔ bi a ɔgyina owia mu, na ɔde nne kɛseɛ teaa mu ka kyerɛɛ nnomaa a wɔtu wiem nyinaa sɛ. Mommra mmɛhyia Nyankopɔn adidi kɛseɛ no ase mmɛdi ahemfo nam, ne asafohene nam, ne atumfoɔ nam, ne apɔnkɔ ne wɔn a wɔtete wɔn soɔ nam, ne adehyeɛ ne nkoa ne nketewa ne akɛseɛ nyinaa nam. Na mihunuu aboa no, ne asase so ahemfo ne wɔn dɔm sɛ wɔaboaboa wɔn ano, na wɔne deɛ ɔte pɔnkɔ fitaa no soɔ no ne ne dɔm rebedi ako. Na wɔkyeree aboa no, ne odiyifoɔ torofoɔ no nso a ɔyɛɛ n'anim nsɛnkyerɛnneɛ de daadaa wɔn a wɔgyee aboa no agyiraeɛ ne wɔn a wɔkotow ne honi no kaa ne ho. Wɔtow wɔn baanu yi animono guu egya tadeɛ a sɔfe dɛre no mu, na wɔde deɛ ɔte pɔnkɔ no afena a efiri n'anom no kunkum wɔn a aka no, na nnomaa nyinaa dii wɔn nam mee. Adiyisɛm ti 20. Na mihunuu ɔbɔfoɔ bi a ofiri soro resiane a okura ebunu no ano safoa ne nkɔnsɔnkɔnsɔn kɛseɛ bi. Na ɔkyeree ɔtweaseɛ, ɔwɔ dada a ɔne ɔbonsam no, kyekyeree no mfirinhyia apem. Na ɔtow no twenee ebunu no mu, na ɔtoo mu, na ɔsɔɔ ano na wankɔdaadaa amanaman bio kosi sɛ mfirinhyia apem no bewie duru ansa. Nanso ɛno akyiri no etwa sɛ ogyaa no kakra. Na mihunuu nhengua bi, na wɔn a wɔtenatenaa soɔ no, wɔde atemmuo maa wɔn. Na mihunuu wɔn a Yesu adanseɛ ne Nyankopɔn asɛm nti wotwitwaa wɔn tiri no akra ne wɔn a wɔankoto aboa no anaa ne honi na wɔannye agyiraeɛ no wɔ wɔn moma ne wɔn nsa soɔ no. Na wonyaa nkwa bio, na wɔne Kristo dii ahene mfirinhyia apem. Na awufoɔ nkaeɛ no deɛ, wɔannya nkwa bio kosi sɛ mfirinhyia apem no bewie duru ansa. Owusɔre a edi kan no no, nhyira ne kronkron ne deɛ onya afa ɔsɔre a edi kan no mu. Saa afoɔ no so na owuprenu no nni tumi, na mmom wɔbɛyɛ Nyankopɔn ne Kristo asɔfoɔ, na wɔne no bedi ahene mfirihyia apem. Na sɛ mfirihyia apem no wie duru a, wɔbɛsane Satan afiri n'afiase, na obefiri adi akɔdaadaa amanaman a wɔwɔ asase afanan mu, Gog ne Magog, akɔboaboa wɔn ano akɔ ɔsa. Wɔn na wɔn ano dɔɔso sɛ mpoano anwea. Na wɔforo kogyinaa asase tɛtrɛtɛ no so, na wotwaa ahoteɛfoɔ no ne kuro a wɔdɔ no no ho nsraban hyiae. Na egya firi soro guu fam bɛhyee wɔn. Na ɔbonsam a ɔdaadaa wɔn no, wɔtow no twenee ogya ne sɔfe tadeɛ no mu, deɛ aboa no ne odiyifoɔ torofoɔ no wɔ, na wɔbɛyɛ wɔn ayayadeɛ awia ne anadwo daa daa. Na mehunuu ahengua fitaa kokuroo, ne deɛ ɔte so a asase ne ɔsoro dwane n'anim. Na wɔannya baabi amma wɔn. Na mihunuu awufoɔ nketewa ne akɛseɛ sɛ wɔgyinagyina ahengua no anim. Na wɔbuebuee nwoma mu, na wɔbuee nwoma foforɔ bi a ɛyɛ nkwa nwoma no mu. Na wɔnam nsɛm a wɔatwerɛ no nwoma no mu no so bubuu awufoɔ atɛn sɛdeɛ wɔn nnwuma teɛ. Na ɛpo yii n'awufoɔ a ɛwɔ mu no mae, na owuo ne Asamando yii awufoɔ a ɛwɔ mu no nso mae. Na wobuu wɔn mu biara atɛn sɛdeɛ wɔn nnwuma teɛ. Na wɔtoo owuo ne Asamando twenee ogya tadeɛ no mu. Yei ne owuprenu no. Na obiara a wɔanhu no sɛ wɔde no ahyɛ nkwa nwoma no mu no, wɔtoo no twenee ogya tadeɛ no mu. Adiyisɛm ti 21. Na mihunuu ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ, na kane soro ne kane asase no atwam, na ɛpo nni hɔ bio. Na mihunuu kurow kronkron no, Yerusalem foforɔ, sɛ ɛfiri soro Nyankopɔn nkyɛn resiane, na wɔasiesie no sɛ ayeforo a wɔahyehyɛ no ama ne kunu. Na metee nne kɛseɛ bi firi ahennwa no mu a ɛse. Hwɛ! Nyankopɔn ntomadan wɔ nnipa mu, na ɔbɛtena mu wɔ wɔn mu, na wɔayɛ ne man, na Onyankopɔn no ara ne wɔn bɛtena. Na ɔbɛpepa wɔn aniwam nisuo nyinaa, na owuo nni hɔ bio, na awerɛhoɔ ne osu ne yea biara nni hɔ bio, ɛfiri sɛ kane nneɛma no atwam. Na deɛ ɔte ahennwa no soɔ no se. Hwɛ! Mereyɛ adeɛ nyinaa foforɔ. Na ɔse. Twerɛ, ɛfiri sɛ nsɛm yi nyinaa wom, na ɛyɛ nokorɛ. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Wɔawie! Mene Alfa ne Omega, mfitiaseɛ ne awieɛ no. Me na mede nkwa asutire mu nsuo bɛkyɛ obiara a sukɔm de no kwa. Deɛ ɔdi nkonim no bɛnya yeinom adi, na mɛyɛ no Nyankopɔn na ɔno nso ayɛ me ɔba. Na ahufoɔ ne wɔn a wɔnnye nnie, ne akyiwadeyɛfoɔ, ne awudifoɔ, ne nnwamammɔfoɔ, ne adutofoɔ, ne abosonsomfoɔ, ne atorofoɔ nyinaa bɛnya wɔn kyɛfa wɔ ɔtadeɛ a egya ne sɔfe redɛre mu no mu ne owuprenu no. Na abɔfoɔ baason a wɔkurakura nkuruwa nson a ɔhaw mmusuo nson a ɛdi akyire no ahyehyɛ mu mama no mu baako baa me nkyɛn ne me bɛkasaa sɛ. Bra na menkyerɛ wo ayeforɔ, Adwammaa no yere no. Na ɔde me nam honhom mu kɔɔ bepɔ kɛseɛ tentene bi so, na ɔkyerɛɛ me kuro kronkron Yerusalem no sɛ ɛfiri soro Nyankopɔn nkyɛn resiane. Ɛkura Nyankopɔn animuonyam. Deɛ ɛmaa no hann te sɛ ɔboɔ a ne boɔ yɛ den papa te sɛ ahwehwɛboɔ a emu teɛ sɛ ahwehwɛ. Na ɛwɔ ɔfasuo kɛse tentene, na ɛwɔ aponkɛseɛ dumienu. Na abɔfoɔ dumienu tete apono no ano. Ɛso na wɔatwerɛ din a ɛyɛ Israel mma mmusuakuo dumienu no din. Apono mmiɛnsa wɔ apueeɛ, pono mmiɛnsa wɔ atifi, apono mmiɛnsa wɔ anafoɔ, na apono mmiɛnsa wɔ atɔeɛ. Na kuro no fasuo wɔ afapem dumienu a Adwammaa no asomafoɔ dumienu no din wowɔ soɔ. Na deɛ ɔne me rekasa no kura sika susudua sɛ ɔde rebesusu kuro no ne n'apono ne ne fasuo no. Na kuro no da ahinanan, na ne ntwemu ne ne trɛ yɛ pɛ. Na ɔde susudua no susuu kuro no nkwansima 12,000. Ne ntwemu ne ne trɛ ne ne korɔn sesɛ. Na osusuw ne fasuo no basafa ɔha aduanan nnan, sɛ onipa nsusuiɛ a ɛyɛ ɔbɔfoɔ deɛ no teɛ. Na deɛ wɔde too ne fasuo no ne ahwehwɛboɔ, na kuro no yɛ sika kronkron te sɛ ahwehwɛ kronkron. Na wɔde aboɔden aboɔ nyinaa ahyehyɛ kuro no fasuo no fapem. Fapem a edi kan yɛ ahwehwɛboɔ, deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ hoaboɔ, deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ omununkumboɔ, deɛ ɛtɔ so nnan yɛ ahahammonoboɔ, deɛ ɛtɔ so num yɛ ɛtɔnboɔ, deɛ ɛtɔ so nsia yɛ bogyanamboɔ, deɛ ɛtɔ so nson yɛ sikabereɛboɔ, deɛ ɛtɔ so nwɔtwe yɛ apopobibireboɔ, deɛ ɛtɔ so nkron yɛ akraateboɔ, Deɛ ɛtɔ so du yɛ dɛnkyɛmmoɔ. Deɛ ɛtɔ so dubaako yɛ owisiboɔ. Deɛ ɛtɔ so dumienu yɛ beredumboɔ. Na apono dumienu no yɛ nhwene pa dumienu. Apono no mu biara wɔde ahwene pa baako na ɛyɔeɛ. Na kuro no abɔntene yɛ sika kronkron a ɛte sɛ ahwehwɛ a emu teɛ. Na manhunu asɔredan biara wɔ mu. Na Awurade Nyankopɔn, ade nyinaa so tumfoɔ, ne Adwammaa no ne n'asɔredan. Na enhia sɛ owia anaa ɔsrane bɛpae wɔ kurow no mu, efiri sɛ, Nyankopɔn animuonyam hyerɛn wɔ mu, na ne kanea ne Adwammaa no. Na amanaman bɛnante ne hann no mu, na asase so ahemfo de wɔn animuonyam bɛba mu. Na wɔrentoto N'apono mu awia na anadwo nni hɔ bio, na wɔde amanaman no animuonyam ne anidie bɛba mu. Na ade hunu biara ne deɛ ɔyɔ akyiwadeɛ na odi atorɔ nhyɛne mu koraa, gye wɔn a wɔatwerɛ wɔn din ahyɛ Adwammaa no nkwa nwoma no mu no. Adiyisɛm ti 22. Na ɔkyerɛɛ me nkwa nsuo asubɔntene a ani teɛ sɛ ahwehwɛ a ɛfiri Nyankopɔn ne Adwammaa no ahennwa no mu. N'abɔntene mfimfini ne asubɔntene no afanu nyinaa na nkwa dua a ɛso aba ahodoɔ dumienu sisie, na ɛsoso n'aba bosome biara, na dua no ahahan na wɔde sa amanaman no yadeɛ. Na mmusuo biara nni hɔ bio. Na Onyankopɔn ne Adwammaa no ahennwa no na ebesi mu, na ne nkoa bɛsom no, na wobehunu n'anim, na ne din wɔ wɔn moma so. Na anadwo nni hɔ, na ɔkanea anaa owia hann nhia wɔn, ɛfiri sɛ Awurade Nyankopɔn bɛhyerɛn wɔn so, na wobedi ahene daa daa. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Nsɛm yi wom, na ɛyɛ nokorɛ. Na Awurade, adiyifoɔ ahonhom Nyankopɔn no, asoma ne bɔfoɔ sɛ ɔmmɛkyerɛ ne nkoa adeɛ a ɛtwa sɛ ɛba ntɛm. Na hwɛ, mereba ntɛm. Nhyira ne deɛ ɔkura nwoma yi mu adiyisɛm mu. Na me, Yohane, ne deɛ ɔhunuu nnoɔma yi na ɔteeɛ, na meteeɛ na mehunuiɛ no, mehwee ase sɛ merekoto ɔbɔfoɔ a ɔkyerɛɛ me nneɛma yi nan ase. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Hwɛ, nyɔ sa! Meyɛ wo ne wo nuanom adiyifoɔ ne wɔn a wɔkura nwoma yi mu nsɛm no mu awurakwaa. Koto Onyankopɔn. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ. Nsɔ nwoma yi mu adiyisɛm ano, na ɛberɛ no abɛn. Deɛ ɔntene no ntene ara, na deɛ ɔyɛ fi no nyɛ fi ara, na deɛ ɔtene no ntene ara, na deɛ ɔyɛ kronkron no nyɛ kronkron ara. Hwɛ, mereba ntɛm, na mekura m'akatua sɛ mede merebɛma obiara sɛdeɛ n'adwuma teɛ. Mene Alfa ne Omega, Ɔkannifoɔ ne Okyidifoɔ, mfitiaseɛ ne awieeɛ no. Nhyira ne wɔn a wɔhoro wɔn ntadeɛ na wɔanya kwan akɔ nkwa dua no ho, na wɔafa apono no ano akɔ kuro no mu. Na kuro no akyiri na akraman ne adutofoɔ ne nnwamanfoɔ ne awudifoɔ ne abosonsomfoɔ ne wɔn a wɔpɛ atorɔ na wɔdie nyinaa wɔ. Me, Yesu, na masoma me bɔfoɔ sɛ ɔmmɛdi mo nneɛma yi ho adanseɛ asafo no mu. Me na mene Dawid nhini ne n'aseni, adekyeɛ nsoromma a ɛhran no. Na Honhom no ne ayeforɔ no se. Bra! Na deɛ ɔtie no nka sɛ, Bra! Na deɛ sukɔm de no no mmra, na deɛ ɔpɛ no mmɛgye nkwa nsuo no kwa. Medi obiara a ɔte nwoma yi mu adiyie nsɛm no adanseɛ sɛ, sɛ obi de biribi ka nneɛma yi ho a Onyankopɔn de ɔhaw hodoɔ a wɔatwerɛ wɔ nwoma yi mu no bɛka no ho. Na sɛ obi yi adiyie nwoma yi mu nsɛm bi a, Onyankopɔn bɛyi ne kyɛfa afiri nkwa dua ne kuro kronkron a wɔatwerɛ ho nsɛm nwoma yi mu no mu. Deɛ ɔdi nneɛma yi ho adanseɛ no se. Aane, mereba ntɛm. Amen! Awurade Yesu, bra! Yɛn Awurade Yesu adom nka nnipa nyinaa. Amen.